once Kumasia and Sanye na brother o man painu kofo etie kunya so light of baby na me kwa kwaye prayer tower enti na fame na me nkura no so adi kan enti me sorry tama me sorry nsu ato na yama light of te my wife raka say ade asami nyai na me say da bi mama me ma na di kan de yesa me nso me yeden me ko na abra me ko no me ye duru ba bi asororo no e wona me na spirit ne e kan taye wow na enema ye hunu ye no na we the physical enye da ye so mu di onte ba ye de me wo ka se me describe ba ya me di mani anka se ehun bi pen me na sia etimeti mi a kire de ba ye wo ye de ositie na odi dwuma bi wo kwa bi so a awon mu ni nyina osa na ono nso ye fa na saman oh tangas once tangas na sama wo de kokot se we ni uhuni sana ba ye tie ba ye na de ye honsem na koma ahonhom a e wo wiase a emfire rade de sori tie nipa enti se wo no oba won che no won timi wa won timi wa na afi ono atimi ton de wo ma spirit and ho odin na sa spirit na amacho enti ba ye sa do ofa so ye dai wo ye na dwuma amen enti metimi abisa se ba ye no ne ho odin ana ne ho nye den ne ho odin e wo won na ye nim awurade eso ne ho odin e wo won na onim awurade so once Pablo say won na wonim awurade nyankopon no ade nyina di bua won na ye den awie won ye enti se wonim nyame na won konkrotima enti na me ka cho say Monsieur Baye physical. Our second chronon and you no cocoa be war, and then one are battles for place before Abesi or Marshall Dine. Minisia in Cantasy. But all by men say who be an Ujinai, and I'm Ujinai. It is a new and say, oh, doom. Now, Oyoba, dear, a mariniano, the Gunasin the Bender, and in the Gunasin in National light. To whom is arm, not Ordum, and not. On kokoro catch them some to touch na me kuta touch me to touch na to so na odum enti a minute no wahira me come anim best me 2 minutes na be 2 minutes 1 minute you know na wasa sia me o da say o sia me tio on kokoro catch them say mami mie ma no nka hwe but me the atimi mu no o so sin ni o wiase enti wantimi anya dey anyina odwane kura ba mamo Yesu dini kura ho eso odwane adentina on say legend enwu Yesu Kristo wa chire no wo kura na wo Yesu yes me ba jota masema wo kura na wo Yesu no enti wo ti wo no se won konkuru ti wo mu a edine se ba ye betimi ho ba ye ntimi control da hallelujah amen enti sanity enti o se ya je won konkuru die na ongo ne metena yemu nyame asem ne metena yemu tisi etimi nya saa na oma we nyina ba ye ntimi entena yemu ana so ntimi nya bibia se on konkoro betena mu a ba ye ntimi metena mu ena ba ye nsu ntimi nya adwuma mfa mu ena na ye won konkoro ne kan fa so bi ani so na ba do dia se na ya nso ye ti we no ya ji onya Yesu Kristo di ye ni ji nyankopon di ye no ana osoma ne ba Christ no man ye hon konkoro ento ka John 14:15 wana wasi minyamo nyanka me ba cho me pesa ka already Bible no kakra no wasi minyamo nyanka na mesuma ochijinafo a ono nkonkon ono na wonde mo betra da wasi wo ye no kura wo ma wi asintimi nya dai enye no ete won konkon se boni wo mu a won konkon ntimi ni won tena what ya se pa boni ewo mu a won konkon ntimi ni won nya dai entena wo san konfo no wo na ba yetimi fa wo de wo koye adwuma okay enti obu wa won se obu wa oda na do a ade che o se me wonam nyina ye me ya ba yetimi fa obi anado wo de wo kra na e de koye adwuma wotimi kosoa no ye ma o te ase ba enti ye woni ba bebra ba ifotimi so omo no ye ma enti na anado wotimi to yare no de abro enti sa won konkuru ni ni pa ni mu okay enti won konkuru no enye obi a okwa asora na etese won konkuru mu aje se won na we onyanko papa de ye o te ase ene na baye na ne wa tani pa so bebre pa o
what so many years because meaning obi o ha obekwa asore but asore na wo ko na ebi a o ko na for life obi ekobi na okobi wanya tale bi no wo hye wanya mpabo bi no okoyi show bi wasore ebi a oba bi nti be ma bi nti no wo ko asore se ankofo no wo ko asore ho a kire say huhum ni ni entini mu a ode ko pe bi nti sa nipa no beye ni betimi afana sa yeah beye betimi control se mo hwehwe onyankopon na henie ne netere ne kane nansa ode dia ka nyina ba eden ebe kan enti da make a change nyankopon ma asama ye kan amanfo tie mi na ese ye kire wo mo kwan so a mo betimi afa so a o mo betimi adi sa hom no so nipa bia no woji Yesu Kristo di na fa Yesu Kristo ye oka no adwankwa ese ade ba ko edi kansa obetwe ho afiri bone ho ade a nyankopon empe enti wo ka Deuteronomy chapter 4 verse 1 was he after Israel tie asede eni atemudi amene kiremi ene monhwe na muni so na monye dai monye na the first thing say monya nkwa odipa bia ese wudi ka epre nkwa ma okra yes what I say was monhwe na muni so na monya nkwa de tosumi no na matimi akofa asase etinsira na down no ensira down so when young want to fast as no yes maybe I don't say when a yarida yes in assassin da asokoma mbo betimi asora kofa ontimi so zabre obi tie mo konfana chia e bia wada obe 6 months etu wo japade bi wo ba bi otimi kai on kai entina wosi monni monhwana monni so na monyankwa na motimi akofa asase a Erade ka won tam so wode ma moja no what you say it is a wutimi tu sa na mo no a na enkwa ba mu afa nyame ho ba be wura mu na wanyankwa afa ba yentimi control ba bebre kwa sorry a o call the say for life what is say yen nyina kwa so address afa na tade wo sa akofo no mo so dan ya obo so dan na ho bi ne da obo so dan obi a Kristo ni bi abeso dan no obi ne wo da no o Kristo so no enwie peye on ti ase Paul say oni Kristo bo mpunumpu e wo Damascus ko em no wonne honam ni moja entu agina biem da enti adenti no obeji awurade adi na beye wo fie na se boso mo fie etimi control na mi wine no wonye the awurade pe o si do the right thing yeah the awurade pe it won say o question uri a meka baby e wa the attention na ya bon pai yo okay before you me kwa sorry me bon pai me am tin say ene ye bon pai wa ha ochina ye bon pai wa ha alichi ye bon pai wa me tu anamoni nyina ekobi bon pai no adentina star honhom ne de ha me niam mi etu ye obi timi ebeji Kristo di oja bone ye but ye free bi deliverance ese unya obi an ho odna wase monye enema mfiri abusua nkotojimu okay enti obi wa na honhom bi e wo so say in the spiritual realms no ye honhom bi ya no e wo na level a e wo e na wo so no obeji Kristo di no e wo level a wo so waduro wo level no ebi wa na honhom na e wo fie na ye bai no wo timi e kan ese enti ji se wonya obi a ne ho odin e say sa spirit no na ono timi ehwimu ye dai efiri ne nsem anu nti na nyame di yen agina wo say na sofo na wasra ye wo na wasi mumra nti na Yesu tuhu wase ho na so na de so a wobre ho na ni komu buo omra me mawurade nchen na mema na home enti se bibiti se nipa no so a di aka eyese obenya nyame nipa bi awurade nsa ye dai e wo so a obetene ne nsa ye dai ama tu bayi osa wo na chi wade ye ye woni ba bebre wa ye won ha ba bebre nyakopon chi na so de che yo na mistakes ye ne se e Kristofo Ghana Kristofo ye ni amientem busam se die ye ni amientem ye ni amientem unim se ade bia eye ade pa bia nyakopon siesie ma ne ma ena ye tena ho ye ni amie no ye ma abosomfo no be fa enhama no eti onse abosomfo na be fa yes so many be Sompa FM ena mo fa ahama no mo de sa yare no se o se a Christopher na su musu ye ne Yesu se Bible say
when you free odifu bi o manakade na akade na yede a won say ya maami bi no owo adumfa na me de ne ye adwuma pa mama Grace o de say yesu so maami no ye adwuma chewu ye mo friend nyina maami no unu be say na akọ no wa I remember say me abi nua yare me fada ba wo yale ma doctor declare no wa be kwai hospital government hospital unim ana obi di ne call adumfa okwan no de unu ma de maami Grace ye no wo say spirit net no so o idea bi ya say friend di nyame ye hira so edua bra ene ya were o che so kwase e wo fie anadwo ba ifo ntimi ma ho o ti ase o ma me nua ni bi kwase bi a onum bi o ye ni me nua ne ye bo no nsuo kwa 75 no worry the record of the hospital eso o ma ni ma me ne ma ni bi no anu no me nua na hoto no ene wote ho bo de bra achew ma me chiro ene Kristo ni bia nyame ma na haba kro no wo de sayare a na yama nkofo bia be kanta oya bosomfo na bosum bia ka so powerful de na ma na ye powerful eya abai yesu obi ko di adura etu adura de ne ye abai nya abai de ko dware awon de duro ye de na ye abai sika duro ye de na ye abai na de ntina nyame na bo abai no na ye de ho ani mo nyam ama bosum comfort sayare ade ji ani mo nyam ye den efa e ma no ho na Kristo ni de okoti bi dia ye se ye boso eno che se wasi nimdi a me man enimu nti no me mewrade mapo mo enti na Kristo fo ho kire wo tu sa so fo ho kire wo ba enti gade na beba se onyame de sa ne ma wonyina achen ya to 20 spirit bi e wo wiase e wo na chi wade wo mo ye nuro nyina wo kosiram ko busa se wo mo ma bin nyina no si ye de bibi be ka no ama na spirit na anu adwa ye de ya bai eti media me believe sa de manya me gidi wo bi oba me nchen ya me bisa wo gidi no wo de haban ye adwuma media haban ye adwuma pa wo de haban ye adwuma no obi nka nkire wo se ne wo ka se sofo de ade na wo beti haban na on san ka abom pa ye mame ne mo haban na wo ti amame obi nka bibisa nka obi akebe na mame kan se me ngira Paul kan se me wo 1 Corinthians chapter 12 o se enkane na mo nim no na mu nimu no de mo ma mo ho ekwan am ye de mo kwa abosumu nchen na de me rema mo hu se tie ni yo first me ye bi ma ma ncho me mistakes bi am ye me ya fasen sa me da kente krono asama me kente krono nsa ne yefo nim me na ma ba roba bi na me dem me ya fasen sa eda ho me ma me hu mi no was akanka sa was wasori udua so hu mi na ma ye kitikiti bi who me abaga sa ne AC e wodi ni pa no one we abaga sa manya AC na e faso me da won the urade bi mani ye the woman bi no oton pa no ta campus or fibroid e da ne yem wa chinchina chino konfonote ye ntimi nye ma no ene na funu ye keso oba me ho me da me bompa ye man sa ma me hu to da wanda me da sa na urade ka kire me se ade achi ama me no me nsansuo na me nhyira so ma no onoma no ano me di nsuo ni mama me no num ye no ade achi ya na fibroid na pai ma me ni bridi 2 weeks asama me can me testimony e do na pictures nyina wo wow eno ano no ma me no woto no afi obi ba me de manu no fibroid na yi obi yare serious ni ekọ na je se enyam pai bo tenten na onim de me ye edru baby ena fm fo ya mo ai mo keka se asoro bia obekọ a sofu besira nsusu ama obi ya no asoro ne mfra awade afa me kofi me ya me ho se ne me mpa me ho asem enti ba twe me ho me twe me ho am giant na me lakes no sela ba kwafom okay tie die ade bia nyame wade bi wode manipa bi a e ma woda so no ko wodi pam what you say ade ba manipa nyina respect wade a wutimi ya obi ntimi nya bi what you say and na ma obi ehu a wode ho awo na tidie nya ade ma ho no sa woto twene dia anti once something can say me was say we mi trinwi free so a ma ba ye ordinary person yes na it say wo anti die na ma something yes no ko e ye trinwi eti odinfo bi anyame fro wa ade ba mu wa ye so special ne say onyame wa kade bi a ode ba ma wo eno na ba mu wa da sunu ko wadinfo ni mu eti dia wo no woto twena wadifu ye no abafom amen
amen Amen. eti me to me dia no twene ye one day me kwatra ma des me bompa onyame so ye kwase a me na me frɛ wa na se wa na frɛ eti die nipa on se Moses nipa na ma Moses en hunu kina o de awere ko de wuye o de ase pa de wotie nipa nti awurade ka se wani be hu kina nanso wo na ye dai ensi ho eti eduru ba bi na fe America since wo sane nyankopon fase na me ye no ade a no de be ma pie nyina ne se sensu no no de mam eno atire no me sa koda ba bibie me ye fase sa me da wona nyankopon sha ase se wo kyerkyere mahaban obi wa ba was spirit we na chi wade ni eti me de me believe ahaban pa na nowadays nso me mu nobody oba wo no wasase so a obetimi a convince me ma de nyame aka kyerem me ntoma obi a ma ye bone menton ma Awurade a kyerɛ oba ma de Awurade afa so de asɔ yale yesi de wadwane no ono ni ba bi o se enti mpanyifo kan se bi se sese wutiri mu ansa ne wadi nse it is a me gime hu di se me nkɔ obusum bi anim ekɔgye tumi na de nipa na eka adenti na yesa me mama ba mu buru enti wasofo bi a wotie me bia no me ka kyerɛ na nwumre se de nyame ade ama no no won hwɛ so se na na ba ma na danso wo nipa nyina mu Amen. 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 And that say baby I pese ye wura kakra no ehɔ ne ye wura no na me bisa se sofo wo hɔ no oba obi bompa ye no ye bompa ye no ugusua de ahaba ne ye adwuma tie me yodifo nyesa me apostle a ejese me huna de me wa adoma kyade bi se oba manim te sensi oba manim wa wasama ode bae no enye wo na wo be kan kire mi wo trans ya me de na yiye consultation wo trans ya na maka problem crowd de bae na kire me gift no Yes. nyame ama ya sa adoma kyade Amen. me ya sa difo ya Awurade na me so yale ahodo bebre ena me koye program bi wa kono no ma franco utia instant healing ni si ho what you say ba nyame ama na me de ne say ade bia wo na kwan what you say me meje hospital di enti me yale me ko hospital enti so obi ba me hwaw na me hunu say wo de we eye mpai ba ye du be wura mpai bom sa me hwaw na say ade no aya aban na say me di dwalo wa me di be dwalo enye me na me di dwalo me de maw na ma kyerɛ no akɔposa anadwo me yere eyare me ka last year so for mama yare yale bi unim me bompa ye bia anadwo ejira no so deliverance me boy na yale ne kɔ me da sa na wo kɔ ka jem sɛ na ba na me de ma ro de ye den me kɔti bi na me yere kura me yusu bi ma ne da me di bi dware no wo dware ade tinye won sɛ won de Apollo ti eye ni pa isi ye no na amemman na beda nani so ade ne nyina ti gusia okuta ngeje kakira bi aba satan niti ehome saa wontimi yare mi dware one day pe no enu 7 days kura anu no yankɔ hospital yale na kɔ Amen. Amen. o ta se to mi wa habemu but won ade a wonim no enkasa ntia o se Ghana asofofo ne bebre eye mistakes bi ye papa ma so fu bia me mo mudi omo ba Ghana obi nya ka akora omo se wunya ka me no kura mfom so but no wonim de da chinya me de ne be ko enti wo kwanya bibie no na ba yesu ntudi ato ama no Yes. what I say se me enemi de me nie no na obi wa me nkasa ntia me nim de da manim Amen. ebia de ebre bi be ba no etese sofu bi apega na wo kesa tia no wọ́n sẹ̀ Ghana obi apẹ̀sẹ̀ ya yẹsùn ẹ̀dúró wọ́n pẹ̀jà ẹ̀dí ẹ̀yẹ ẹ̀dúró mẹ́bàá jọ́ di àṣẹ adé ntí náà wọ́n kásá kyẹ́ no season bíyà wọ òdìfú ẹ̀nyàmí yìí ni yẹ dẹ̀ ẹ̀pie ètì mímí tí a mẹ́ prepare mi wọ́n atwẹ́ mi season. Amen. o ti àṣẹ bá mi prepare mi wọ́n atwẹ́ mi season ètì sẹ́ mi kásá tiẹ̀ wò bí di yà ẹ̀bẹ̀ dẹ́ ẹ̀nì nyàmí nso di mi dùrù bẹ̀ẹ̀bi ẹ̀yẹ sẹ́ mi dùrù. Amen. o ti àṣẹ bá ètì mi diẹ mi ntiẹ bìbí ya nyàmí abọ́ diẹ nature mi jí nature tó mpa aborɔfo diẹ mọ́ ọmọ yẹ yìí sẹ́ wọ́n mu diẹ ni diẹ ma nature. Sompa FM. o ti àṣẹ hwẹ́ yẹ Ghana yà bọ́ diẹ nyàmí bọ́ yẹ nyina yẹ sẹ́ no hwẹ́ nsuo yẹ life ẹ̀yẹ nkwa but yẹ gyina nsuom yẹ gyina mu ni yẹ dwi nsuo gum ni yẹ kọ́ toilet gum na ọwọ́ bẹ tọ́ ọ̀da ọ̀hún tọ́ ọ̀da
wo de hwe abrofo ko mu kuro mu a abo atwa kwan mu a hwe de omo si ye wo be gyina ne ka abo a wontimi na ntentem no ono aba be so ne mu no apagya ne dra kwakwo si kwanche boko no tu wo bi su yesu ya wonya dade o ono awu sa abo ba no de kan ya bo no wo kuma abo no kuma spirit eti Ghana yesay ye nature no yesay ya body nyame de mae no eno na ma wo ma na si ni trasia ye pema empem no na o mai bia la so a mo be say de nyame de ma mo no o nyame so say mo amen what you say pa eti nyankopɔ de bibia ma ye hu kwan a etwa se fa so wisu eti mi de mi ji bibia di what you akɔ bi wo se mi ji nyame to mo stand bia hallelujah amen ade a mi nyi to me ye bɔne yes me ba joti asefa de me nyi ntumi ye bɔne enkodi ewu enkaka nua ho asem bɔne entwetwa nua na ntini na mom ye ade a awurade pɛ hallelujah amen ye awurade de awurade pa eti abanda a wo de bua wo nua no ene sa abanye de a ene heba fo no so o mo de ye nuro de ma ye nom ye be ka sa tia no yesu yokoto heba nuro nom na ye fa na wo firi amen na ye fa na ni pa ni firi me ba ja what you say man it is sad that me me jitu no pa mami mi sa me question we twa to na fi ye ntoa dwumadi no so me question a twa to no se we are soft wo je habambandi na wo je nyame asem di wo je mpaibo di empaibo ene haban no de heba na wo resu oh we are there empire de empire bese Yesu Kristo o de empire ne ehye ye dwuma no mbemntwi nipa adwene kosi so se de bia fa ho to aban ye de eso fa ho to nyame asam so me ba jodi ase na ma me kire se ye wade bi wo a ye bibia e wona kade me ba jodi ase bibia wona kade ndi ye wade bi wo a wo mpa bo ne timi sesa sa ne ma no aje se utu anamobi eno an wa bia mama eno what you say amen amen wo bom pa na se ntimi nya haban so kan ho yes esan se abrofo no se ye haban no ma ba fa se wo mu di ye no ma tsade ma ye no on ti se ye miani ko ye haban ho afese wo ye kroketu mu wo ho a wona na ye wo kukuro ketua bi se ne de adwa ne ye de insu haban ya gududu anopa obi a wo sori bi a ne ye ho denden sanete na dey ya to o se ye se obi ape anonte wo ye ba me busa sa anonte wo ye ne ahaban de ne Yesu powerful se asofofo ye ya asori a enke ye yusu kama more than say ye di be dwari ni pa de abom pa dan say ye de oil ye di gu asofo so what I say to me say oil say kra no me mfa nje ma sori nako je say me tenne no because o say aba ye so powerful nyame de ma ye yes o dey say wo kwa kurasi a obi ho dendenden won kwa hospital just no dwari China for ahabanro mu use di om hwe om ho dende obi atimi ya na ayi for Niger for man na o ma wewe mu tiri ho wotimi nante over every Niger na baga no esa akọ what is obi yale eye hamai habana ina sentimi believe temi oba me mpai ba me hwe wo yare na se ya ban dia matibi no ma de mo be se fa ko dware ni de mpai bo no so aye dai atire me de pempai wo sa me da me na radio me na radio me yiro wa ko be ka jo me ni obi a me da me jimpa ibo di me je fast ye dey edi if so ka Isaiah 58 ya verses was ye ni mo dadi a me pe se mo de be sane obone ye fo apo me mo hotiri enkonua de ahoma ama won na seta home wo mo so no afọ mo nwa kodi eti me sa na ye mani nya me bilivo me pe fast pa enti me no na ntena wo ye me sofo on pe fast me nya because ni pa Kristo ni bia on pe fast no o kra na anu ntimi nya dai enye den ena fast na esa de favor ye den eba o pa de bi a every panyin bi wa ye nsore sa na o ye den wako esa wo ye wo de wo ye fruitro na ka chese awrade panyin na me ko na ni ma me nya na ni mu adom yes wudru wa asabi obe ka bia no obeti amen
hallelujah Amen. ɛne yɛ waha baabi wɔ so a wokɔ pani bi anim a wodware bi a woduru wɔ a asɛm bi a bɛka bia no ɛyɛ so wɔtie ne nyina nyame ade akyɛ me ɛna sɛsi a mapie no mema nnipa bia me repeti emu mabam ɛbisɛ Ghana asɔfoɔ no dodoɔ na yɛ abambuo obi anya platform na yɛ so wɔ preach no ɛwɔ na asɔ dɛm a ɛsɛ ɔka nyansasɛm bi kyerɛ na asɔ dɛm ano na ɔde ne nyɔnko sɔfo ne te asɔ dɛm preach ɛno ɛyɛ asɔre yie Dabi. hallelujah Amen. eti bi deɛ me believe ne nyinaa nti obi a ɔyareɛ obi a amanneɛ bi da no so wadwuma nkɔ yie na wahaban a na mɛ wahaban bi wɔ ma me nka asɛm kyerɛ ɛyɛ so powerful ahaban no sɛbi ɔno obi yɛ adwuma na ɔtwe wadwuma no mu sradeɛ ɛwɔ ɛde kɔ ne deɛ woba a wodeɛ ntɔ mede bi ɛyɛ spray wode wokɔ adwuma mu ɔde spray wadwuma mu ɛna o spray wɔ ho a sɛ wone obi nante na ɔyɛ bayifoɔ a ɔne wobɛgya adamfoɔ fa mememba ɛkɔ suku a mayɛ bia ma mema nyina wɔ spray fa spray wo no obi antimi amfa bibi ama yɛw na ayi papa wɔ sɔfo wei agyagoragya ka ase bi no na saa mene deɛ na mepɛ paa wɔse bɔ ho ba na kwaseɛ bi anyɛde amfa kosia wansiri ambɔ dua nku wɔse ɔde kosia wansiri saa sɛ na megye mpa o hwɛ nipa prota memeba wobɛtumi akwayɛmfo so ɔnyini nti ɛsɛ wo ma na adeɛ yɛ akadeɛ bi a ɛbɛwɔ no ho a ahombɔne bi obi ntimi mfa bibi mɛ wo sɛ nkora obi wɔ ɔmɔ adwaman ɔkɔwura sukuu no mu a ne wɔbɔ adwaman obi wɔ ɔnom nsa ɔkɔwura sukuu no mu a ne ɔnom nsa nom jɔd ɛyɛ sunsum ɛwɔ sukuu no mu ɛna ɛwɔ plɛto ɔsa baasa wode saa adeɛ no bi ma ɔmɔ a spirit no ntimi nkanta na ɔda ntimi nyɛ ntimi mi mɛnyina mesane ɔmo ba kwan si a mema ɔmo dware ɔmo bɛkɔ a mema obiara dware na mabɔ mpa ya ma na akɔ na ɔkɔkɔrɔ na di wakyi Amen. hallelujah Amen. eti wo bibi a obetumi abusa bia ɛyɛ sɛ obiara nam a sɛ ahaban a wokan ɔso obi enye bi ɛde to ne ho anaa so ɔde wɛ ne ho baabi a ɔbɛnante ɔbɛkɔ biara no ɔso obiara sɛ ɛyɛ a ɛbɛboa media nka metumi akasa nka sɛ obiara nya bi tie ne yo deɛ mimi timi yɛ no ntimi nyɛ hwɛ yɛ onipa bebree wɔ a ɛda dodo so no timi bɔ mpae obi wɔ n'adwuma ne nneɛma a wɔyɛ ne mpae bɔ no ɛyɛ ketewa bi nti sɛ wɔanya bibi nso a ɛbɛka ɛpo no a de bia no wɔbɛkɔ trouble mu mɛbadɔ wɔatɛm asɛm ebia mimi deɛ mi nsu because of say ebia mitimi nya adaadeɛ dɛn ɛbɔ mpae eti de bia mekra no ho yɛ dɛn ɛyɛ dɛn eti mi obi tu bibi na ɛba enyame baabi a meba kɔkuti we ebia na wɔno ɔntimi na dwuma a ɔyɛ wonya kwantimi mɔ mpae wɔno wɔyɛ bi sɛ de bia wɔde bɔ na me sa na dwuma mitimi de bi bɔ mpae me spray me ho na me bɔ mpae na use of ɔmo de deɛ na bɔ mpae ɔmo de adehwam na bɔ mpae wote ase ɛsɛ wodi adehwam ti ma yɛ bi spray ɛyɛ me de bɔ mpae fa bɔ mpae no ɔsoro mie ma Amen. first yɛ kasa tia romanfoɔ nsuo ne nneɛma mo yɛ no but ne yɛ nim baaburo no mu yie wɔn sɛ ɛnna obi nya akɔkoro a obɛgyina ɛkwan wa no waka asɛm bi a wɔpɛ wɔnya baaburo no wɔwura mu yie a wɔbɛyɛ mistake bebree na ade a ɛde wobɛkɔ nkan no so wobɛto saa nneɛma no nyinaa yɛ dɛn agu amen ɛnɛ asɛm no kwasɛm bi ɔde bɛbɛ bi a mayɛ radio wodeɛ yɛmfɛnsi ya no afei yɛn starte nka nyame asɛm no kakra no afei yɛmfa kɔs no because deɛ nsɛm a wakyerɛkyerɛ mu fa ahonhom a ɛwɔ wiase yɛsɛ honhom bɛyɛ ɛna dodoɔ no asuo na sɛ yɛkɔ honhom mu a bɛyɛ ne kwa deɛ sɛ wɔnka ho koraa wɔyɛ ketewa koraa na mmom ɔno nso na ɛsɛe adeɛ yes na yɛwɔ n'akyiwadeɛ nyinaa a yɛde ka no ɛma ne yɛyie deɛ nti ɔwɔ n'akyiwadeɛ ne sɛ kristo ni wɛ mebusa kwɛhyɛ kristo ni n'akyiwadeɛ ne deɛ kristo ni akyiwadeɛ mɛfa n sɛ mpaebɔ mẹ́rin bi misi kristo ni akyiwadeɛ ne deɛ wobɛyɛ bɔne ɛyɛ bɔne wọ́n sɛ kristo ni wọ́yɛ bɔne na wọ́n wɔn nya kwan ɛba wɔn nkyɛn eti bibi awɔ n'akyiwadeɛ sáfù wá sí ase eti maame nkyɛn o sɛ kristo ni bia no wọ́wọ́ akyiwadeɛ eti mímí yɛ sɔfo yi o ti ase sɛ wɔn kɔkuru ti mɛ nim fani sɛ mɛ firi mi yiri akyi ɛni wɔ ɔba foforɔ kɔ da mɛ nyɛ bɔne ɛyɛ bɔne eti kwan bɛ da mi hɔ anasa kwan na mi hɔ ɛbɛ da ho
eti eno nya echi wade na makoye no eti afi honhom bi minim hwa me kase mi atro asoro de me mo asoro krodin ya ye ko ba bi na ye bo deliverance sa eda ba ko o hwa asoro sika so owi asoro sika de di ndi ye bo deliverance si ya na ono so ba be bobi o de nsa to oba na na spirit na was share on so bobo bibi koronfo won asori sika won wi ani afedie nipa no so ni oba na hom no ye no wo ye wo je se bi o ye church member na ye mpai boda obi oba oda don so na ni bie ma ni hu se e da no e ye koronfo wi asori sika fisa sa o ka collection na say ye one city a 2 cities and no atwere 1 city no ate 1 city ase no bodum me ba do say as one anti na ti wade on say why you born enti na ti wade awe dey abeka no odofo a ultimate so kwaku fa no ban to dwana kire akwa na oh no ban to dwan fa ye kire ekwan to dwa me pa cho so pese ohunu ye kire akwan a ye wo Tech Botanical Gardens enya me ya adoma ekina edafiada ye shia abompae bra na ye mbompae na onyankopon emfa na kwa so ema wonya oje the all power re the all peba the adwuma ayebisi basa the nema aya asodin anema enti na asembra na erade mfa na apostle so angel say ufri ejoso kwa no so na eba ka che meti ni se obi so Tech police station so office antaso so na eba so asiwo krom na fa Tech entinkrono ka na ka che meti ni se onsi wo Tech police station osi wo Tech police station obunu se Tech gate no eda honom uwura mu abuso bi aso pe Tech Botanical Gardens ti erade de che ya echina echina anopa 8 am ejina empaibo mu de nende bra na ye mompai na ogie ne fa hudie enya wodia adwuma na wa pa bi abre no bra onyankopon be nam na ko asem adwuma wanya bi aware no so na wa bɔ ho pan na mu aye de ne bra onyankopon erade mfa na ko aso ema wontimi nya aware ni bi ti echina ye be hwe wanim 8 o'clock anopa e o Tech Botanical Gardens papa amen ebia na obiti kem na open number obisi the number is 0244 0244 844 917 0244 844 917 obi otiembia ya Apostle Alex e champion me that the word prayer ministry asoro no nyame 2 minutes me ka ya na number no bi from me said do ofra no ya botrema wo de me yampa wa yebetio na e no abonkomo bi ya wo amen so mami misa question we nyame yadom a ochina minim se honhom ne be adwuma na enhaban ne nso be adwuma enhaban ne be adwuma every day obi a wo ba no wo ba wo mra ne se oba ne nyina ne se odio de ye hia firi wo nyina ne se obeba anu ni tuanamo bra wo ba wo transe ye bompaye edi ye ba na wo de ne ye se ye ma obibi ko wisu a me de be ma yes wonderful me charge obi ada ye na ma fo bi sasa won charge me charge wo de bibi do ne ya won charge me charge na wo bompa ya kwa won charge me nya bi da na me nya bi su da na so na ne be de ya ko ye ni se on se ye wi a ye bo afode de be ka wa koma no wa o de a won so o de be support ready yet yen some mobile moji yesika meboa etina na no crowd na make say amam for sponsor emo ye Yebeko TV so kra Yebeko TV so next week our Sompa TV enti ama price and so one say TV there obi otimbia no brother you kra dey yesu na TV but ya ka as we say Yebeko amen akwata for say yetna yebewu enti ye konsu ya ngu a ye benya de amen determination yes me da one day be the radical me na me dware o was coffee na me jeso was focus your vision and determine if you start that day na me boredom focus your vision abrabo say wanwi antaso a untimi nye e say okay Genesis 26 Jacob Isaac nyankopon na ka so go Philistine for asase so was kwana kwatra awana ye wo won no ye Rebecca na me nsira mo na busasa wo koye ofiti ye nsira ne bai wo pray
ɔbrɛ ansana nanso na awurade aka no wɔsɛ mɛyɛ akɔpem sɛ awurade bɔ hyɛ na yɛ dɛn ɛbɛbɛm 0244 0244 844 844 917 0244 844 917 wofa number wei a wofra me a me so na ɛsi mɛtie wo call mewɔ abotere ma obiaa anadwo ma da nyamafo timi frɛ no memɛtie lady bi frɛ me wɔse sɔfo wowɔ abotere maame bi ɔbɛba ayɛ wo wɔse wɔ abotere wo na mese adɛn na no baako ba wɔ amɛka wɔse ne wɔ abotere wɔba no wɔse wɔba nyina wɔkyinkyina ade asɔfofoɔ ne yɛyɛ teateam na mese maame ei menyɛ bi da ɛpɛ sɛ menim awieyɛ wote aseɛ saa berɛ yi wokɔteatea wɔ bi na wonim deɛ ɛbɛto wɔ kwan wote aseɛ yɛsi ɔmma yi ɛnsere panyin asadeɛ ndeɛ wote aseɛ pa enti me adeɛ menyɛ bi da ne sɛ obi bɛde yareɛ bɛbɛ m'anim na mɛkɔ dwodwo no yarefoɔ ka asɛm dɛdɛ wɔnum asɛm dɛdɛ kora bɛtumi ama na yare ayɛ dɛn akɔ wobɛkɔ baabi ne yɛ dwodwo nipa ei na wabu sa sɛ nti wo nso wobɛtumi ayare ane sɛ wotumi nyare ɛyɛ adom bi ɛna yɛde te ase a wonyareɛ enti sɛ obi akɔtorɔ bu mu a ɛwɔ sa akɔkyaagye no agye ne sika menyɛ bi da nyɛ bi da na woa wowie a na wase da wawɔ ase da na ɔde abɛda wo daba ahaban sɛ ahaban no bebree wɔ a mede ma nkɔfo a asante regina wopɛ bi a onyɛ mekɔ gos mem kasapen wakɔte mekɔyɛ program ɛba a fertilizer bɔtɔ no mete bɛ mmienu de gu me kam ne made aba mekɔ so boys no mema ɔ mu sika ɛna ɔma kɔ forest no mu forest no da hɔ kɔpem french na ɔma kɔpɛ ayɛ dɛ abrɛ me ɛnti mɛma m sika nti wo yɛma wo bi a na wo a wafiri wo pɛ o papa mo ɛne monyi wei na mo nso momfa gya yi sɛ ɛnyɛ bɔne na sɛ mekyagye sɛ tuatu sɛ ne 3 sɛ a menyɛ bi da na menyɛ bi nso da nyɛ sɛ bi a ha na mete a ɛna meka ne saa na sɛ woka na waha no sɛ obi ba no sɛ nte saa wɔno a bɛsɛ afra ka kyerɛ wɔbɛfrɛ no sɛ bia from light hɔ yɛsɛ wo nsuro abɔwodini wogye wo di abɔwodini yɛbia from light hɔ a wɔbɛka papa woboa but menkoa no metumi gyina wurade akra nyina metumi ka sɛ me ọba bi si ma ayé ni sẹ ewo bi sẹ sẹ wọ́n asi ma ebu kura fúnra radio so na kàmi mi nye bi da yẹ nyàmé adwuma nso akyẹ but sika yàmé yẹn ni mmiri nyàmé na de kyẹ o ti ase yẹ ẹnna baaburo kura mpanyinfoɔ kan wọ́n si sika nibrɛ ɛda wɔ wuo afa eti obi a wɔn nibrɛ nti nipa bebree wu premature death because of money eti mi nye sa yɛn mi ntɔn mi kira ma sika mɛba jɔ ti ase eti yɛn nye di yɛn nyankɔ pɔnpɛ eti tena mi wi ano ɛkyerɛ de bɔ yɛbɛyɛ sunsun nnwuma hɔ yɛkɛyɛ sɛ amanfoɔ kyira ne sɛ sɔfo bi aka sɛ ɔbɛyɛ sunsun dwuma ne yɛde deɛ na ɛyɛ adwuma nyɛ sunsun ne yɛde yɛ adwuma yesu kristo ɔde deɛ na ɛyɛ adwuma sunsun kɔnkorɔ yɛwɔ sunsun bɔne ɛne yɛwɔ sunsun kɔnkorɔ eti yɛyɛde sunsun kɔnkorɔ ne na ɛyɛ dɛn ɛyɛ adwuma na bɛyɛ dɛ na wo deɛ ho nta wo ba matimi aka ɛnyɛ sunsun kɔnkorɔ na bɛyɛ dɛ dɛ di aba no na wɔso yɛle ɔmemfa wene nkyɛw ɛde adeɛ sunsum no na bɛdɛ na di ayɛ ɛkyerɛ nyam wɔ a onyame ɛbɛgye ne ma ɔbɛfa yɛ so ama obi a ɔyare bi a ɛnya no yaresa halleluya bi a wobɛtumi abie fom la no ayɛ dɛn ato mu a next week kɔ deɛ yɛayɛ la no adeɛ yɛbɛfa kɔɔ so no nyinaa wote ahyɛ ba enti mepɛ sɛ obi atom bi a nipa bɛ mmienu bi wɔnka no asɛm baakɔ mɛmɛpɛ ka asɛm tɛtere ɛna obi wɔ hɔ nso a wɔnyɛ serious ɔbɛfra afa na me tinya me ya ade akye so a wo pɛ no a onye ye serious no to na mo na benya wo kra nkwaje badwuma no ebia bibi ti so awurade bɛ na me ye so ayɛ dɛn ama wo bibi na wo nso wade akwadua no wo nso anya wɔgye na ma nko obi nsɛ wadwuma santra abrabɔ no me mu san fa nkwawie bibi wo hɔ kasa amen me number is 0244 844 917 0244 844 917 Apostle Alessa Champon the word prayer ministry kwasiara bia no misia wa akra wa na me yaso Sunday me wa amasa my friend baby cocoa board wa wote me kan wo online abroche for papa catch abroche for Ghana for your papa mo ministers ene info no omo ba sponsor your program we bi me pe obi anyame kana koma na no me ka sa no akora bi send me 5 cedi nyame aka na koma 5 cedi me free okodu fe no 5 cedi na go akora me bompa ma na do pa me hu se so bia
enko beye awurade nsira no no ma na ate Amen. anya kese wonya nsoroma Amen. ba bia nka ne nantimi nuru ho no awurade nam ne tumi ne na wode so e ma ne nantimi nkodu Amen. nsira no wo yesu di mo Amen. bi oba ba bua bi no onyame nyam na meye awurade na betutu na nam aye ne Amen. esi ti yansa from say on my sponsor bi e wo awurade dim ti amen Amen. e ba jo betime bi la na to okay menim say ene no watie nsɛm na deɛ ɛka ne nyinaa no sɛ unse ne nyinaa wɔ bible mu ɔsɛ yɛde nhaban no ɛyɛ yɛn ho adwuma paa yie wo nso wobɛtumi afrɛ wo studio ha 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 sɔfo ofia bɛtumi afrɛ no afei wo ne no atwetwe nkɔmmɔ nsɛm wɔde baeɛ no deɛ he na wɔnte aseɛ deɛ he na kyerɛ wo soɔ deɛ he ɛna apɛ sɛ wohu deɛ he na wopɛ sɛ wɔnkyerɛ mu nkyerɛ wɔ nti wobɛtumi afrɛ no na baabi ɔwɔ baabi ɛnɛ ɛkyɛ nyamboa bɛtu ho anamɔ no afei wɔakɔ na nna kɔbɔ mpu ne mpu a wo nso wobɛtumi afrɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello Good evening. Good evening, me pass your floor so kasa free fa. Okay, Samuel. The floor. Samuel. Okay, yentio. Pachem kasa free kumase. Me pass you yentio. Pachem kasa. Pajaw ne yentio kasa no. Okay, wonso betimi afre 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 hello. Hello. Me pass your floor so kasa free fa. Good evening. Me pass you who use hand free. Me pass you free mama why? Okay. Hello. Hello. Me pass you after the meto nkan pass you betimi akasa. Good evening. Good evening. Pajo sofunu yamen kano ho yamen bie na nyinsene sa. Amen. amen Na me wa ha na me owia me frɛ na kire. Okay. Okay. yo opa ni nyame nsira wate hwe ma me ni adanse bi akọ no ba no ma me nka se mi jiro se kọ no ba no aka jiro Yanko. abrante bi oba asoro mo ode ne baba asoro kofo mo free sehwe ode ne baba asoro sa akla no na omo peso mama ne bayi onim oba na me ka je sa akla no omo peso mo ye na de bi nti ba minim nipa akura wo yes adin ba mi ntimi nka nje ne se nipa we na eye na me ma na abando no se fadwala akura no me di odi dware no ade achia na nipa na frɛ no wo se obodi be wo se ade ntina ade na ode aka akura no ti obi o wo sefini e wo nkran wo hu anadwe ne se de bibia aka akura no obusa ne ba ne se ade na ode aka akura na menti mi ma na ho no Wow. me se ma me na furuka bankran se wo ba gine na nam asem na me ka jo Hello. Hello. Me pacho good evening. Me pacho your floor so kasa free fa. Pajo me kasa frɛ me. Udin. Pajo kasa me show nyame ni pa ne nkwan. Na o ka se me sɛ odi ni pa chima akyɛde onyame ne ma no. Dai. Oh. lano ene no Lana akati. akati me nua ba me da wase e ya de sua de ye eni nipa dodo achi enya mfom so Yo. Fese mi- So good me ba. Okay. Hello. Yes. Good evening. Good morning. Me pacho your floor so kasa free fa. Me did so for it kasa fu kumacho. Paja ne kakra me why me show. Kasa fu kumacho. Me pacho yentio. Na Me pacho yentio kasa no. me wo problem pa la me tinga me se me frɛ papa. Meja. Ai, ma boa me. yo abani e che nyambo abrawai Ya the number ni betu. ya de me number that to jafa ɛfa honhom fam no yɛbɛyɛ ɛfa haba mu fam no yɛbɛyɛ ɛfa honam mu deɛ kora nso a yɛsa wɔ doctor kɛse a ɔwɔ kɔmfa no kye a ɔno nso wobɛtumi de aboa why ɛda ase wɔn nso wobɛtumi afrɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548
931 931 0548 931 931 won so betimi afre na fe won so wo de wadwe nkyeraba ede ai ene hawo ansem a yede baaye no de ahe na won ti ase de ahe na kyere wo so wo betimi afre studio ha na fe woni na me nipa adi nkomo hello me pacho good evening boss me pacho e froso ka se free fa ga se free kuso me pacho udin e fem kwasi me pacho enti o e so for the person that na ba ni kasa wo ti o me ti o ba baba pacho Sompa ayo le ya de ho ti mo mi ni kanse na san e ese udare wokra sika bia ye bona transe osika eno so wa haban ya wode ba ye bona transe sika wo mo na transe sika bia wakunwa ese tanaso obi a waye adwuma sa obi a waye adwuma bia ne sika timi agina bia na sika no wo fapem wakunwa won se Yesu Kristo ka kire Peter say obotan yesu na me de wasafo besi na je say ade bia ensi ba bia bia na ehwe ase ota de sunsun asem na Yesu ka kire Peter no every that day na erade de ni gina obotan so no Peter ye adwuma sa akopem so di wuye what you say enti obu akokwa so bebre ni sika no eni fapem to ye dey ebese enti oba me kire ne bi no waye ya bompa ya ma no anu bozo bibi obesum bi ebe hey there's a secret hey sofo Kristo sumo a secret yo anything na lodge for ne nkrofo no omutimi ko omanim no won so mo bibi ese free secret society ya won ne ma bi wo a eye ahuntasem na Yesu Kristo oba ne ne ma nyina no ka kire you ana baaburo ne ne ma obaye nyina so nyina ne ye twede de mai ana ko Jerusalem nso a omo ye ebibifo de abrofo ne sisi ye de bia ene ma Moses ba ye kia Moses wisu ye nyina no wo man kire ye da so tase ade betimi am waye powerful ade ade na Moses nti wo wisu poma o tase ade de nyankopon ma Moses amfa na no amompai no si wisu poma aye symbol aso what you say to ombra wo de nyame ya dum achi na tu anamo wa ya de so no ma betu jana de wa friend asemo se obi dina so ana me ba obi enyina so o so betimi afre 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 enne baby ya fa me can't be obi ba no aka kire me me can't be o za Kristo for mistake bi say bibia ye de mpa enko a no Moses mo anyasa adeda Moses nyame ma ne poma no anka senka okofele num no onfa mpa bo nye den enko na chese ne mpa nye mpa ye ne wetime di aye den abro felu ase ne mo poma no ejira o ama bibi etu owisu ye no onza njira ne ezie eti ya ka jira se aduro ayi abanya ya bosum ni ba bia abaya bosum na bosum agba haban onyankopon na bo na ade ene wodi ni tumi ye dai esem ene wo se nti wo ka wo se mu ni dua na ba no fa na aba no ensa yale enti ne ye nua mo nso mo ye bibiduro no o mo nso ehunu sa ade no ende hwe ga na o mo ye bibiduro hwe yale a wo mo na mo so de sa eti boni be na wo ene nso ya bosum de a ya de bia ma bosum ga na se ye de ni mo nyem bia obi nya sika wa kwaje aduro na oyin duro de obi anyi bi da hallelujah amen etina o jabe ba first was say the pedestrian amen me say the awurade aka kire me no eti me eniema bi wo a say o ba manima fa eno ano no ekwan abrabo direction yes o ta say wo kokuro bi so de ntia road signs nyana ye de dalati em Christophe adaba for the wo kokuro na ni mo na road signs wuni ma betimi akọ ndinko eno bi na ye road signs ya mess no yes until sofu bi wa o de bibia twan o ti wa me ko sofu bi wa je oba bi ato na soro fosi abayi na ya no me ko na me hu se nya bayi e fiba ye peja na kwakwa da so sda ya mo bo no pani ade ya che na na ho aye dai ato na me ka je next time won su ya de no mo mpa ma do be kum conform amen kasa amen amen ye do adam za fonu se ya so fo ko mo pepe ne wo mo je nyina sa ai o ti ase ba ena me pe ba bi gina
me kwasra ne keke me kwa me hwe ni pa no so be wa fi ba na che entontom na we Yes. what you say yem fa kwatram pa bo kwofo kum kwofo wo asori fie adebu na fi ba ma ne ko doctor ho no ko me ne ko hospital. Yes. If you say yet Ghana entontom ayema ye nweme Yeah. na se wi o ma wi me kura ba bi agina wo gina bo mpa ya ne ye wi na ma kwatra me ko ye fasting fi ba chi me na ma ko ye fasting mingu ubewu o premature death. Yes. Eti ade bia wona kwan tutu wanamo esi ba bia eye na huru kwan no na wanam no aye no abrabo na siwu ye na ho to. Amen. Ya sumi nyame sa so bra de ebre. Amen. Because of ye huru nyame akwan. Amen. Eti the road me ka say o se mo beti asade ne atamudie ne mo di so a mo beti me akofa asase no. Amen. Eti ndimo nyamo edi nsira bi ho age se wutie nyame asase. Amen. Na wo fa so eti me ho de me ba me ye bibia star bia Heavy. Heavy. Emilo. Hallelujah. Amen. For ya be na ya be ye nkwa na. Ai we de ye ka che nyankopon ma se kire nyambo a ye to omo nsa afro bi a wotie ni bia e ma bibi na adaw. Amen. What you say? And then go for all company no be aka and now so for amaba na wonso a wa ban. Onso a wa ban. What you say? But o kira o se mo fa suro ani ahopopo emfa nye mo amokra nkwaje no adwuma. Entram obi nkun. Amen. Entram obi nsa wa brabo. Amen. Entram obi mfa mo ntu hiyem. Amen. Na wonso betimi age ho. Amen. Make a last word. Yes. Yefuna wo de wontimi sesa yefuna no. Yes. Na mo abrabo de ubetimi asesa no. Wo ma me ye hie ni ankyere se wonso ubeye hie ni. Wo papa no abodam ankyere se wonso abodam. What you say? Amen. You will come baby wo ha. Wonso betimi afaso a ubetimi sie. Amen. Yeah papa that's why. Send ma me no onye sekani. Yes. Ne papa no onye sekani. That's why am you sekani. Amen. Iti wo betimi asesa. Yefuna wo film de wontimi sesa na wa brabo de. Ubetimi asesa no. Amen. Na Yesu wo de sebre esesafo. Obi anani abre no. Ombra kire nyambo a. E wo tek Botanic Gardens. Ombra Obabato Apostle Alice example. Nyame asra na ho. Example pa 8 o'clock ni asase 11 ni apo. Me na me po ya na me ko. What you say? My number is 0244 0244 844 844 917 917 0244 0244 844 844 917 917 number ya waji ofra mi ameso ne besi na wo wie so a Sunday sika bisi so ye sika betua TV ka abe kanya me asem support me support ye de obetimi bia no fa be boa ye bi na minim se onyankopon a o ma ye nkwa na o ma ya asodue no sa nyankopon no obehwe so mo amutie mi o Facebook ene online nyina abrochirefo nyina no mo fa me number yi fra me woni mi ni nkobo problem bi da so wa kwanto mu a wonyame ebe na me so ma odalesen edo aba no obi wa o problem na mitimi sande aba no ko no wi su no ho me ye bi man kofo bebre adanse enso ba na eba enti die nyame timi ye no enti etu ensa fro bi biara ene dog antimi ama enti dog baby o bi a o papa me sia apostle Alice echamo Reverend Dr. Yoku when you bless you amen one Saturday amen now baby I want already more anointing so nya kese amen e we yesu dim you share the word prayer ministry magina and you member change am on baba studio have Sompa nyina already bless you omo me number no last one 0244 0244 844 844 917 917 0244 0244 844 844 917 917 Apostle Alice Echampo the word prayer ministry nyame nshiro bia bye bye Bye. nyame de ni wadi Nyame wodi hene da bia wodi hene. Okay, ubetimi afre apostle sese na afi woni na twetwe nkomo. Fa wo hawo ne wa mane ni nyina no. Fa dan. The patch number ni 0244 0244 844 844 917 917 0244 0244 844 844
917 917 let me first office here na for na twetwe nkomo aha aye Sompa 93.1 ya from PK me systematic and dey dwumadi ebre wo modern say o ma ofidie no enfiri ha sei na yemfa anwompa nyina emfemre o nyame onka ho se nyame adoma ye tenemu a de nyuma de tata akopum se no nan ebebo na fe ye ne akasa ye papa o ma hen ya adubu ache odi nyame adwen na bre o na se agina so atufo nyame onka ho na onye okese ye from PK koso a na tie no